Genesis ti 40. Na nsɛm yi akyiri no, Misraim hene nsahyɛni ne ne paanootoni fom wɔn wura, Misraim hene no. Na Farao bo fuu n'apiafoɔ baanu no, nsahyɛfoɔ panin ne paanootofoɔ panin no, na ɔde wɔn kɔguu afiase wɔ ankɔbeafoɔ panin no fie, faako a Yosef da hɔ. Na ankɔbeafoɔ panin no maa Yosef hwɛɛ wɔn so som wɔn, Na ɔkyɛree afiase hɔ kakra. Na Misraimhene nsahyɛni ne ne paanootoni a na ogu afiase hɔ no baanu nyinaa sosoo daeɛ anadwo korɔ. Ɛsono oyi ne ne daeɛ asekyerɛ, na ɛsono oyi nso daeɛ. Na Yosef kɔɔ wɔn nkyɛn anɔpa kɔhwɛɛ wɔn, na hwɛ, na wɔayeyɛ mosomosoo. Na obisaa Farao apiafo a wɔne no gu nnuam wɔ ne wura fie no sɛ. Adɛn nti na nnɛ mo anim ayɛ bosabosaa sɛɛ? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Yɛasoso dae, nso obiara nni hɔ a ɔbɛkyerɛ aseɛ. Na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Onyankopɔn na nkyerɛaseɛ wɔ no. Monka nkyerɛ me ɛ! Ɛnna nsahyɛfoɔ panin no kaa ne daeɛ no kyerɛɛ Yosef sɛ. Me dae mu no, Na hwɛ, bobe bi sii m'anim. Ná bobe no apae nkorabata mmiɛnsa, na ayɛ sɛ deɛ ɛrefefɛ, na anyini agu nhyerɛnee. Na abɔ esa ayɛ aba a abereɛ. Na Farao kuruwa kura me, na metetee bobe aba no mikyi guu Farao kuruwa no mu, na mede kuruwa no hyɛɛ Farao nsa. Na Yosef ka kyerɛɛ no sɛ. Ne nkyerɛaseɛ nie, Nkorabata mmiɛnsa no yɛ nnansa, na aka nnansa na Farao ama wo tiri so de wo asane akodi wo dibea bio. Na wode Farao kuruwa ahyɛ ne nsa sɛ kane a na woyɛ ne nsahyɛni no. Nanso sɛ ɛyɛ a, kae me, na sɛ esi wo yie a, yɛ me adɔeɛ, na bɔ me din kyerɛ Farao, na bɛyi me ɛdan yi mu. Ɛfiri sɛ wia na wɔwiaa me Hebrifoɔ asase soɔ, na ɛha nso menyɛɛ hwee a anka ɛsɛ sɛ wɔde me bɛto amena yi mu. Na paanootofoɔ panin no hunuu sɛ nkyerɛaseɛ no yɛ no, ɔka kyerɛɛ Yosef sɛ. Me nso me dae mu no na hwɛ, paanoo nkyerɛnkyɛ mmiɛnsa a esisi soɔ wɔ m'atifi. Na kyerɛnkyɛ a edi soro no mu na Farao anom atɔduane nyinaa bi wɔ, na nnomaa redidi wɔ kyerɛnkyɛ no mu wɔ m'atifi. Na Yosef buaa sɛ. Ne nkyerɛaseɛ nie, Nkyerɛnkyɛ mmiɛnsa no yɛ nnansa. Na aka nnansa na Farao ama wo tiri so ayi afiri so, na wasɛne wo dua so ma nnomaa adi wo nam afiri wo ho. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛyɛ Farao awoda no, ɔtoo ne nkoa nyinaa pono, na ɔmaa nsahyɛfoɔ panin ne paanootofoɔ mu panin no tiri so wɔ ne nkoa mu. Na ɔsane de nsahyɛfoɔ mu panin no sii ne nsahyɛ so bio a ɔde kuruwa hyɛ Farao nsa. Na paanootofoɔ panin no deɛ, ɔsɛnee no, sɛdeɛ Yosef kyerɛɛ wɔn aseɛ no. Nanso nsahyɛfoɔ panin no ankae Yosef, na ne werɛ firii no.